abusuafo ima obi bia ajo ene enwumre se ye mope eyemadom ene ne makoa wadi nyina Berma Bediide minimu edi nhyiamu enye mahoɔden ene enye menyansa enye mekasi yobi ene enye mahoɔfe eye adom ene Awurade Nyankopɔn ede adom ye hya ase no na din bebre but nkunima botire no Awurade de adom ye seti da etwam me forma da agye musika mo time obi bia mo de dom me no eye me fe eye mahoa Bediide enye mahoɔden ene enye menyansa enye me hwɛ sopa bi ene enye me kasi yobi yemum eye mo ena mama se afata bie abre nyina me dwan atoa mo a mogye me so ibom punu mu a moso me mu enti entertainment film awards for nominate me best supporting actor of the year na best comedy actor of the year mama sote mama wabrochiri mama wo Ghana ha bia bo ne homoden you betimi a vote ye na wontimi ye also send mobile money mame moye enye mahoɔden se de medical aka no eye mo ena madom me nti se ne abasobodi ati se aba ena anwumre yi mintimi nna e wa abra me medamase e wo fans of Berma Bediide GH Bediide TV e wo YouTube no so e ya seda ena me de da mu nyina Reverend James Kwakubu aten papa Nyankopɔn inshlau Director Magic Prince Nyako Director Azaya Director Jones Director Boache Nyankopɔn inshlau MK Baba Director Nyankopɔn inshlau pa baba na me inshlau awosi die na wo se oyɛ boa bia no oyɛ boae amodumodum Nyankopɔn inshlau Matilda Ellen White me kase me bobodin a ade ebechi kwadun kansa ajako kwakumanu aja babia wo bia no oba Berma Bediide so America no se Nyankopɔn inshlau to be money bopti Jaguar enamfofo ni nyina Nyankopɔn inshlau enyaba YouTube yi so a tena mage 80 why bebrebe modembo mu voting ene ne am yeduru ba bia yeduru nti na anwumre munua mo ba makoa wadi nyina Bediide se me bebo mo punu mu a na enye kasa tentene enye mani ni nkum ni mu aseda ya Ghana fo magimi atum se me sefata se ye boma baso no na ya boma baso eye Saturday twam yi no ho aseda na me beda mu nyina kopem se ba se voting ni bae no mama so ansi nti se abotire na ba eni kwan se meda o se me ba na me beda na di e de kire mu na award wi me de ma abusuafo a afei na mo hye sini wiase na maba mabuo muso amadi akira na mhunu se aka akira mamu no ye meka nyina ne se encourage Awurade wo mmere ene nna e de ma wo de sane bia wo wiase se de jaku e de na brabo ye afutu ka kira me se enne na ye wono Alex Adukofi e bia wo kina be ye me Berma Bediide a enne mete ha me da ase no saa pepepe ene me se Awurade Nyankopɔn no so obeye e de amamu na pabila samoa eframe woni fie ka che me se Kwame ase wo di agoro wo di adwuma ni di agoro aha ye ni sei enye baako etoatoa so tena ase hwe me movie no clear me mistakes e wo ho you got to the point a o set so a metene nchen anya se bia me ye ni pie na me ye hwan o Kwame basene onye hwe kusua de ene ho abasobodie ni
me nipa na enso wo me ho ene se me mfom so far as me nipa no nko ade metimi afom no enso apa na anhwe me mfom so ho ene me ani tene me amane abasobode etise aba papa Nyankopon inshallah mi ankasa me maame na mama Brown me boni di mpa wa hai obi ntin ko kan kire na nwumre da me bodi mbone a nka nipa be frɛ na nwumre papa be owai Bediide na eye wo no maame ma Brown owai Bediide na eye wo no but enne na me bodi mpa no ene obi atwi ni se de moti di mbone anka mbekwa akoka ne di mpani monkoka But I came from Kumasi to Nkran, talking about Nana Mama Brown. So Kwame, a Jumano over ye, but men friend Niagro. When you marry, drew baby a Jimmy, drew baby a serious on you, you drew baby a yard who am a young, and the man who said, oh, ye actor, said, ye, you are Papa kind, said the directors, no, tea, na ye. Nana. Nyankopon inshallah basobodi neni azanta na fakawu first day hu me real production wa mu maba mu da shemi nkran up to ne Nyankopon inshallah magic adon command one prince nyako montenetene ene mafutu na ma mitimi car industry ni ne ba bia madru ni that azaya Michelle first day wakacha me say wo obi dru baby emo mbro ho ase papa na wo US Nyankopon inshallah ofutu na ama madru baby a madru ane abasobode etise dia mo obi mebusam hwan na meka na magya no namfofo a me ne mo wo industry mu me ne mo wo industry mu enante ye mo obi mu kwa ha me ne no mebusam no ofre ni wem fi obi a Nyankopon hira mu nyina rasta nene ehye nkombi enu se rasta for nkom ebam nene ba bia obi a Nyankopon hira kwakumanu ofutu kwadun kansa of our cross se me se me bobodin a ade ebechi but enye easy say ubewura industry na bewura adwuma bim na nipa bi be mo makwan ho omo akwanya se woni omo nya adwuma artist bi a mehia no industry mu emu na ankyere me antete ne ho ankyere me da emma makwanya emma menso me ni gina camera enim tena camera enim ate ye se na abasobode etese aba Nyankopon hira obi bia Mr. Samuel Nyameche Miracle Films got to the point I will share me twice oko enim for so mo ni nyeden papa Nyankopon hira producers dindie ekwan be na mo fa so ton kora nya musika nanso up to now mo da so gi adwuma kai se yeso anu ni yedidie efa yetua ye ka abasobodi ye mo dia Nyankopon hira producers Ghana producers nyina the way you see me the way you see me Nyankopon hira mo Tawan kinsoba Nyankopon hira papa show Nyankopon hira mo nyina mabusuafo mayonkofo madofo matamfo obi bia Nyankopon hira no afi Berma Bediide GH fans of Berma Bediide TV Nyankopon hira obi bia ewo YouTube no so Instagram Facebook Twitter me pages ni nyina Nyankopon hira mo nyina me share link ma mo nka se we dey ye nhweda yodi betu ho bia mo hwɛ comment Nyankopon hira mo enwumre e abasobode e na Ghana enwumakuo bi eni nipakuo bi atena asese ye de yedini entertainment film awards mudin I don't know se ni nyina no a me we mfi na ye nigye moroso organizers se adwumadie no e ma ye hu se ye sefata se ye boy abaso no ye mo hwere wo ye ho na no memenda ati se ba ho Nyankopon hira mu nyina
organizers nyankopon inshallah Kobe one Kofi Accra Mr. Udro Nyakotema nyankopon inshallah nyina Empress UK nyankopon inshallah Stamage fia se mesimi bubudin na ade ebechi de metumi aka ne se awradi nyankopon enyam kese tena odi amono ajaniko badwa foke mage Mackenzie Carlo Austin minimum twa videos egu YouTube ete me kase me bobodin na ade ebechi nyankopon inhyira mu nyina me frɛ mo ma mo nka sɛ mo mada me frɛ ma no pa awie nwumre mo ba mo amu hia ma bonten Bediide waya ade jiwe to bibidi Bediide jimpaboyi Bediide ofon je Bediide je mahwere wo me hu bia awradi nyankopon inhyira mo asofo amofrɛ me ne me bompaye Sofo Thomas me ankasa me bra ono yere me nimu latifie nyankopon inhyira mo me sister Nancy US na wo awradwa wura bra kwasi me ofa asefo nyame inhyira mo nyina me maame si kwani nyame inhyira mo me ankasa me papa Kwame Apia me de Kwame Alex papa de Kwame me maame de ama nyame inhyira mo nyina enyama ho odin enye minyansan bi ne momo ntentene ena ama maduru ba bi medu nti na nwumre me ma me kasa nya tentene me ba ya aseda ena me de dam. God bless you each of everyone must support me baby bia yankopon Islam. Reverend James Kwakubuati, Living Fountain Baptist Church. Papa onunia nyankopon Islam so for Bernard dunia father bia wo bia nyame Islam Director Boache nyankopon Islam pa me se me kase me bobodin na Commander Germany Latif US Rambo Italy Mamu Australia Germany Canada Belgium nyame Islam nyina nyankopon nyamo kase ya mahwere wo me hu bia awrade nhyɛ monam my brother panyini wo fi UK abana anu ya wo ha na afrɛ me Kwame atonto ma bro papa nyankopon nhyira bro. I'm very proud and ma mo ye ma me no ye nyina ye dia isan sɛ mo so mo ka ho bi ena abasobode ete sɛ be dia dom me nti anwumre me baaya na ye aseda Tima eyesini from Mofrasu kusim penyimfo so crew producers marketers retailers artists obi bia wodi sini achi award me ne wodia yankopon hyira obi bia na onyamo kese medamase